adɔfo a mohwɛ ma mo nyinaa akɔ aba de ba Sekyere East TV so yɛaka kyerɛ mu sɛ mfie nsɛm nko a deɛ ɛbɛkɔ so bia no yɛmfa nkame yɛtiefoɔ. Mobɛkae a nkyɛn bia na yɛde bɛtoo mo anim sɛ obi awo abɔfra abaamua ketewa foforɔ koraa a wakɔto n'atwene wɔ Asante Effiduasi ɛyɛ gyidi mu hɔnom. Ɛma yɛde story no brɛ Sekyere East TV yɛtiefoɔ ama mohwɛ story no ma awerɛhosɛm amanfoɔ bɛdi ho awerɛhoɔ ne ho abobo di ho abobo. Abɔfra no na ɛda maame no nsa so no. Saa bere a me ne wo kasa yi, Nyankopɔn adom, yɛn nsa aka abaayewa a sɛ onyinsɛn a ɔwoo da na ɔkɔtɔ abɔfra no ɛtwetwene bere ɔde no hyɛ polythene bag de ntoma kyekyere ho no. Yɛn nsa aka no nti ababaawa a muhu no ɛwɔ mfoni mu yi, ɔno ana ɛtoo ne ba no ɛtwetweneeɛ no. Apolisifoɔ ɛwɔ Asante Effiduasi abɔ mmɔden social welfarefoɔ aduadua mu ama saa bere yi yɛtumi akye abaayewa no. Nti abaayewa no a muhu no picture no mu no, ɔno ana saa bere a me ne wo kasa yi wɔtoo ne ba twetwene yayaaya. Akwalaa sɛ ebi a wonso sɛ wopɛ sɛ wowo a adɛn nti na wonyinsɛn. Nti abaayewa no na muhu no ɛwɔ mfonyin mu no, ɔno na ɛtoo ne ba no twetwene. Saa bere yi apolisifoɔ nsa aka no a wɔyɛ nhwehwɛmu de afa nsɛm no mu. Na ɛnam saa asɛm wei ho nti no, yɛne social welfarefoɔ mpanimfoɔ atwitwe nkɔmmɔ de fa ho. Yɛntie deɛ mpanimfoɔ no nyinaa nso ɛka de fa nsɛm no ho. Sekyere East TV efie nsɛm nko akɔ so ahwɛ yɛn like page no na follow yɛn. Yɛde ɛse deɛ bɛtɔ fam bia ne yɛmfa nka mo nti wei yɛ update a yɛde brɛ mo akwadaa a ne maame too ne tweneɛ no. Yɛn nsa aka akwadaa ne maame a polisifoɔ atumi akye no a mohwɛ sɛ mmara ne no bɛdi. Yɛntie nsɛm a social welfarefoɔ mpanimfoɔ ne yɛtwetwe de fa akwadaa a yɛtoo no tweneɛ ne saa bere baabi a abɔfra no nso so wɔwɔ. Yɛnya ne nteɛ sɛ yɛde no akɔ children's home na maame no deɛ apolisifoɔ nsa aka. Yɛbɛbɔ apolisifoɔ aba so ne social welfarefoɔ aba so paa wɔ adwumaden a wɔayɛ de afa dwumadie wei mu. Sekyere East TV efie nsɛm nko a yɛbɛda adɔfoɔ nso ase sɛ mohyɛ video no ana atumi aboa ama nhwehwɛmu atumi akɔ so ɛna ama asɛm no atrɛ ama amanfoɔ atumi aboa ma yɛatumi akye ababaawa a wato ne ba ato atwe. Kɔ so a na hyɛ video like yɛn ne follow Sekyere East TV fie nsɛm nko a yɛda mo ase. Yɛntie de social welfarefoɔ de to yɛn anim. Sekyere East TV ɛnɛ ɛda yɛbɛpie Effiduasi district anaasɛ yɛbɛka sɛ Sekyere East district ase a bia yɛfrɛ wɔn sɛ social welfare. Na obi bɛbusa sɛ na Sekyere East foɔ deɛ social welfare mokɔpɛ deɛ ɛwɔ no office. Ɛbɛyɛ sɛ ɛna kakra ne yɛbɛka ne sɛ nansa ɛnɛ yɛbɛfa ne sɛ ɛnɛ. Yɛnya ne nteɛ ɛsɛ akora bi ɛda baabi a ɛnyɛ na ne nyinaa ne sɛ obi na wawo ɛna wakɔgyae akora no ato baabi anaasɛ ɔde no akɔto nwura mu. Bibi nti mpanimfoɔ wɔ ha na emom yɛmfa akora no din ɛnto dwa ɛfiri sɛ asɛm no ɛwɔ yɛn papa mpanimfoɔ anaasɛ apolisifoɔ nsɛm ɛna asa bɛduru social welfare mpanimfoɔ mo so ɛwɔ ha. Eti ne nyinaa ne sɛ director wɔ ha yɛbɛbusa no asɛm no bi kora na yɛtiri mu na yɛrebɔ ɛna yɛbi a yɛreka anaasɛ ampawate bibi saa yɛsɛ kakum yɛde no kwakuo anum ɛno tie papa wɔ ha deɛ a yɛbɛma ɔno ankasa so deɛ abɛduru n'anim ne sɛdeɛ wɔsi ate asɛm no bia no wɔtumi akyere mu ama yɛn nso yɛhu. Director yɛ mo akɔ aba de ba Sekyere East TV. Nampacho midiane Pastor Samana Pacho Fose. Okay, medin di Awal Muhammad. Yo. Social welfare. Okay, yo Mr. Awal. A best and many 3 days and your team in TSA obi awo agoja ne ba ato baabi a any concert embremu or koda anase director. Social welfare so muduma die nyina ne se mobɔ enipa anase enkora ka ho ba. Asoma yeti yi aye no korɛ anase enye no korɛ. Yeah. No korɛ. What about my no korɛ e wo kyire mo ne sɛ. Nigeria mu sɛ te sɛ na wɔn kan yɛ no and then 2 days we go break me ba na me nya akɔ nti me gyina ɛna me receive call no na kyerɛ sɛ police ni bi na ɛfrɛ me bɔ mama na sɛ sin na me sɛ okay and I member office na me ne me officers ahuni ɛbɛyɛ no nti me bedu office ɛma me ne me officer baako etu anamo ɛkɔ police station edu police station na station officer ankasa ni hɔ nti na other officers na ne hɔ nti ekyire no ɔbae a edi nkɔmɔ no ɔso confirm sɛ no korɛ nti ɔma ayɛ kɔhwɛ akwadaa no in fact na police ni ba bi ɛna akwadaa no ekodi no hɔ nti ɔkɔhwɛ akwadaa no
they try to picture who I be so on same back me and be a mom confess yes. Omnia Akora no de call hospital. And you know a doctor for an answer nurse or share mounts at by. Me grana me ka say mremuno. Say who sa Akora the BSA then to a hospital. And I say I am Sabia. Nothing be a normal any upon so but all the same no yeah say didn't go children's home yet to a one among Emma a home crata same and ra and 24 for 24th from an panel of him make us say anado because crata same who say yeah report you call hospital akwa the doctor's report you be police exit na your friend saying incredible back me be say come say enra many officer we are say report boy no more dey pa e be do me bi me dwane ja no ba office and one no dey to hospital e ko ha obre on ba ya so no ono na odi your friend say akwara nko children's home and as a pharmacy entina ne akwa kwesi no ne emom adechin na no another development a menya free police ni say oba na odi sa nyamra sem no omo achi say mo kra mo ya aware say entina ne metumi aka no so metumi akusa asaba kwa na menti so yo director wadaroma let's say asem no apolice for ko di apolice for asem no e na uduma di baby kakakra me fa say eno ayebo wa say de na ye okay about mo eti ase say do wo to me de na so just apolice for so ye de ebom no so confirm it say de obetimi aka no say so go say ababa wona odi say nyambra asem no ye nya no ama say wo aban ensem ana enukre say near police ni catch them any evidence amanya no say eno na edibi gina so dia metumi aka say yenya no ababa we yenya no see all police folk and as on sales na mpacho motumi ani ababa wona edi nkom yetumi ni kom na mom ye say free officers say ya na yakoko na kwa kodi kom na yabisa nsema kom na yo wadaroma wo wasi na mu e wa ha enti no se de wo kan no yes mo kwa ye na mo beko because ye pese ba bi atokro no go biara no yesu ewura mu ni ehunu na we enye asiade hunu ema ye youth anase titire ema ba wa omo asiso a nyame abo agapade ato omo ye mu a omo so ebi exposure no anase wo betu ade na bu a ebi a wantimi enye say idea na ntu awu na emom akana ba asasi so wi e na wo ye da wo kotu na bu sankrofo no assemble na obetumi aka kire wo advice a me de be man say nyina echina omamu nyina so especially awfo say we awfo na say wawo akoda ba wiase na say wan kini ya wa hwe akoda ni ya susu so sia na betumi aba so say want me hwe wa bofra na say oba na onyi pepe mutumi ko school ana otumi sua adwuma na o ne san adwuma o tumi boss brawi enti advice ti pa awfo na me de be man say ehwe mayi so if say cases are eba ha no ohwe a mbrepii no mema ne ma na yedi for anase penifo na yedi for ohwe a akoda de o no be bi na wo de ne ba so onye body bia enti wonya de ne ba wi ase pe so make sure say obehwe oba so enti advice kakra me de be ma on say awfo hwe oba ohwe yet me hwe mayi a this kind of say share the entities yo ona mo na se Mr. Wa duma die no me fa se oni oyonko so e wa ha enti no ye de wo die no besi ha no so yakọ nchen na on so what wa duma die no so amai ye de wase na mo ye nwie ba bia mboko bi e bedi akire na se de be ye enkofo a omo hwe Sekyere TV ana se omo mo wi asa fa na ni na mo hwe program we se no omo so ebe hu se ampa duma die a mo die no a ye ka fi gasa so kore social welfare na nye katase na mo ba bia no kore da no eho na mo de to enti yenya wo de ne nso no ye besa abanchan america no station officer anka say enti na other officers na ne ho enti chire no obai ID
komo no also confirm say no correct into o ma ye ko hwe akwara no in fact na police ni ba bi na akwara no ekodi no ho nti e ko hwe akwara no etwa picture hu ayi so mo nsem ba ko mi bi amom confirm say yes omunya omu akwara no mo de ko hospital nti omu a doctor for na na say nurse for hwe ma o sa dubai me kura na me ka say mrem no o say omu sa akwara na bibia say de to hospital ana say ayarasabia na tembia no mo ani akon so but all the same no yeah say de be ko children's home yetu ehho anamo ema ehho krata sem enra 24 from anopa no popim meka say anajo because krata sem un say yen be report you be call hospital akwa the doctor's report you be di police exit na your friend say inkrata back me bi say ye come say enti enura many officer we are say report boy no more dey pa e be do me bi mi dua ne ja no ba office enti one odi e hospital e ko ha obre omba ya so no ono na odi your friend say akwara nko children's home anase kumasi enti na ne agwa kwesi no ne emom adechin na no another development menya free police ni say oba na odi sa nyamra sem no omo achi em say mo kra mo ya aware say na ne metumi aka no so metumi akusa asaba kwa na me so yo director wadaroma na say asem no apolice for ko di apolice for nsem no e na uduma de baby kakakra me fa say eno ayebo wa say de na ye okay ya but o ma ti ase say do wo to me de na so just apolice for so ye de e bom no so confirm it say de obetimi aka de o say so go say ababa wona odi say nyambra asem no ye nya no ama say wo aban nsem ana enukre se ne police ni catch them any evidence amanya no se eno na edibi gina so dia metumi aka se yenya no ababa we yenya no see all police folk and as on sales na mpacho motimi ani ababa wona edi nkom yetumi ni kom na mom ye say free officers see ya na yakoko na kwa kodi kom na yabusa nsema kom ni na nyero yo wadaroma wo wasi na mu e wa ha enti no se de wo kan no yes mo kwa ye na mo beko because ye pese ba bi atokro no go bi ara no yesu ewura mu ni ehunu na we enye asiade hunu ema ye youth anase titire ema ba wa omo asiso a nyame abo agapade ato omo ye mu a omo so ebi exposure no anase wo betu ade na bu a ebi a wantimi enye sa idea na ntu awu na emom akana ba asasi so wi e na wo ye da wo kotu na bu sankrofo na assemble na obetumi aka kire wo advice me de be man say nyina echina omamu nyina so especially awfo say we awfo na say wawo akoda ba wiase na say wa twini ya wa hwe akoda ni ya sunsu so sia na betumi aba so say wotumi hwe wa bofra na say oba na onyi pepe mutumi ko school ana otumi sua adwuma na o ne san adwuma o tumi boss brawi enti advice ti pa awfo na me de be man say ehwe emayi so if say cases are eba ha no ohwe a mbrepii no mema ne ma na yedi form anase penifo na yedi form ohwe a akora de on baby na wode ne baade so onye body bia enti wonya de ne ba wiase pe so make sure say obehwe oba so enti advice kakra me de be ma on say awfo hwe oba ohwe yet me hwe emayi a this kind of say share entities yo ona bona se Mr. Wa duma die no mefa se oni oyonko so e wa ha enti no ye de wodi ne besi ha no no so yakọ nchen na on so what wa duma die no so amai ye de wase na mu yenwie ba bia mboko bi e bedi akire na se de be ye enkofo a omo hwe Sekyere East TV ana se omo mo wi asa fa na ni na mo hwe program we se no omo so ebe hu se ampa duma die a mo die no a ye ka figase asokore social welfare na nye kata se hye na mu ba bia no kore da no
ɛhɔ ɛna mode to nti yɛnya wo deɛ ne nso no yɛbɛsa abankyɛn mmerepɛ no ya asɔre ne mu mpa ɛbɔ die bibi ayɛ yo sɛdeɛ opani ɛretwɛn ɛnɛ ne nasa yɛ monday no yɛnya ntiye bi na deɛ mɛtumi yɛbusa ne sɛ ɔbaa sɛbe bɛrima no anaasɛ ɔbaa ne ɔno nkwa na sɛbe wɔnyam ɛyɛ ɔbaa ne bɛrima na nyam bɛrima no so mɔtumi ate ne ho mpopo yɛ bi ya deɛ tiri sɛ initial na yɛnya ɔbaa ne nti no wohu deɛ ɛkwan a ɔbɛfa so saa bere a yɛnsa ka ɔbaa no a ɔwɔ police station no yɛbɛ akɔtoto na no nti yɛtoto na no a ɛyɛ den a ɔbɛbɔ bɛrima koro din na afei ahwehwɛ ka no so kyerɛ kwan because sɛdeɛ mmara seɛ no ɛyɛ ɔbaa ne bɛrima ɛna ɛwo ba nti sɛ wo bɛrima no wan take responsibility na ɛbɔ ɔbaa no so na at the end of the day ɔdi saa nyamra sɛm na ɔyɛ ɔnso yɛ friend na corporate nti wɔ sɛ ɔnso yɛhwɛ ne yɛkyɛw ya sɛdeɛ yɛka yi ara no ɛnyɛ ɔbaa nko na ɛnyim sɛdeɛ wɔka na mmom ebi a nsusu sɛ ebi a ababaawa no sɛdeɛ yɛnya ne din a biribi nti yɛmfa ne din nto dwa no ɛyɛ boasetɔ bi ɛna ba anadwe no ɛfiri sɛ yɛhwɛ beginning no ebi a sɛ bɛrima no koraa ama kwan sɛ ebi asɛe no but akwa ne ba asase so ɛna akɔto no atwe no yɛnsusu biribi sɛ ebi a na yɛ ɔbaa no na ɛdecide biribi saa sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛe akwa no ɔde ne ba asase so ne life ɛyɛ two ways deɛ tiri sɛ ɔbaa nye no ɔde nyinsɛn ne brɛw na wogye na wohwɛ nyinsɛn no a wɔni ho kwan sɛ wobɛtumi aka sɛ ma wo na mekɔto atwene na mmom sɛ ebi a ɔde baeɛ no nyinsɛn no woanyɛ na ɔno nso ebi ɔno nso ɔnyɛ adwuma nti ahokyerɛ ɛna sɛdeɛ mepanyini kakae no deɛ ɛde saa nneɛma no baa bi nso yɛ sɛ awofoɔ no biribi saa aba no na afei yɛdwoodwoo akwalaa no yɛteetee no ɔde ne sa ka wo biribi a ne atea no fama deɛ to me hɔ yɛsei nti at the end of the day ɔno nso hwɛ sɛ bɛrima no anyɛ nyinsɛn na efie nso ayi no ama no the only thing is sɛ ne yɛ ɔso to akwalaa no twene ɔno nso nya kwan a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛyɛ ɔbɛdi no dwuma yo yɛfa sɛ afi ɛnɛ ɛyɛ August 24th or 25th yeah okay but yɛnhwɛ ɛfiri January ɛbɛpem August yi nkwanhyia a mohyia anaasɛ asɛm a aba mu no mu no deɛ yɛpa na bɛtumi aka sɛ o asɛm wei kra deɛ na ɛsoso wei sei anaasɛ bia wei di aba yi yɛfiri sɛ this year ebi nsi saa well case ɛba deɛ bebree ano ɛsoso ɛɛden but wei no sɛdeɛ wei no saa case wei na ana challenges no dɔɔso because one sɛdeɛ yɛka no police ho a I was saying you go to one and when you know or hospital around 9 a.m. Means I can't medical report one up or we ha now what's in her now for her later cry not see immunize para no cry na or more years and to some support and my dear hospital and sana actually cry you be your friends you be bia na assembly boy me baby na call no baby no cry on home direct this all the call regional office na regional director so ma na feel what they are to where you know now they are home the anu a ye fi home or na one risks anti that kind of ana challenges we bring ewo ahwefo Mr. Eric and I no education command papa yi enye obi a yenim ni so many years na de ba kwa me pene woni mu se de ne pene bo na ba so yi se asam ne ba enye se odidi agro e wo so ogina so na ba bi a no kreda bia no owura mu no hunu se ampa eno ti se ye kanfo social welfare for there ene na yentim ka se Sekyere say ana se Effiduasi for constituency ye be yi se director si ene na pamfo afri mu wo bo adwuma pa but se de wo kana se me efri no adopa na wotwe a ne di komo ye koba ne nyina no wantimi anya bere ama ye efi se na akora ne dubade no odi no eda na koma so ye ampa so watimi aye one ne mpanefo timi aye ama akora no ana se ababa no odi se nya brasem no oni be ma no se yenya omumie no nyina eti dedi kan ye fa ye ka se fidie so abo Effiduasi asopara na se constituency say social welfare executive wo mo ho nyina titru ene ye director si a enu adwuma de we ebesi omo na so omo antimi antia na omo timi efiri dode na ejiri mu abepem ene ye wase da bia ye fama wo mo na we so ye de ejina so ma obi ehunu se social welfare sa ahodo amaka no mo fa se Effiduasi asopara constituency ha de yi enye suade efisa asem go no du ba bi no ebedu banifo na anim no ye de kobra ubehu ana asem no hu ba bi e be fa na ayira but ya ha de ente sa se e wo se omo wura to krom ka no mo kwaje no kra ne de ba efisa se do mo ka adwuma no ma dia ya ma ye papa no police fo efisa omo tumi a wura mu ama ye sa ka oba no be ma ne de a ene na abosobo de bi wo no ma ye fa ma omo enti papa de di kan na ko po nhyira mo
sɛ bɔtumi anya akwanya wei se a bɔtumi awura mu ama yɛn nsa aka wɔ ba ɛne bɛma no asa ne bɛgya wɔ mo akɔ no ɛde afutuo na ade bɛma ahwɛfo a sɛdeɛ ɔmo hwɛ wo yo medase afutuo a yɛde bɛma ahwɛfoɔ no sɛ titiri ne awofoɔ moma yɛnhwɛ yɛn ma no yie ansa na yɛbɛkɔ akɔda no yɛmɛki sure sɛ nkwalaa no ada ansa na yɛada so ɔhu bakwalaa bi wɔ awofoɔ bi wɔ hɔ aboro sɛ wɔgya nkwalaa no medi ka akɔda o ɔtete bi nkora no na ɔde ka ada na afei nkwalaa no ɛyɛ deɛ ɛnyɛ me ne wo ka sɛ bɛyɛ 2 weeks ɛnu 2 weeks koraa yɛwɔ asɛm baako a ɛpɛn wɔ dɔ so sisi a ɔmo kɔ repu akwalaa bi ɛwɔ wɔme anasɛ mampaprɔfo so and sɛbe akwalaa no ase nyinaa tete na yɛtu ho na mo wɔ hospital hɔ a kɔpɛ medical report ɛyɛ biribiara yɛnsa ka medical report yɛ biribiara na akwalaa no so bɛrima no so kɔm wɔdwane sisi a yɛ investigation kɛse wɔne nam takyi ma na yɛbɛyɛ dɛ yɛakɔ akɔkyerɛ so ɔmo enti wo ba akwalaa 14 years old ti sɛ nyame ampata na ya nase atete sei no wogya tu na for some time na nase atete sei no nti a nkɔ yi anadaakye akɔ fɛt nti wotu ba bi a na yɛde ba bɛhwɛ sɛ wo mum na wo ba yie na ma ɔbaa nyere ɛnwo nso na deɛ esi wɔ akwalaa bi mu ɛna na ade saa nneɛma na ɛbɛ aba nti yɛbɛsrɛ awofoɔ wowɔ bio wonni bio make sure sɛ wo ba deɛ wobɛka na abɛn wo ho na wasan so aboa no ho atete no wɔ kwampa so wode no kɔ asɔre wode no kɔ mosque wode no kɔ wei na wotu no fo na wasan hwɛ anamfoɔ nso a ɔne ɔmo nam so yie ba ne ɔbi nam a wohwɛ akwalaa no suban ne ne background na wohwɛ ne mmoa tuba no fo na ɔyɛ de ɔntwe ne ho firi saa nkurɔfoɔ no ho anyɛ saa kɔba a woso a ne bɛba bɛhwɛ yɛbɛhwɛ wo so nso a saa bɛka wo ma ho no nyinaa Mr. Alec wede ka na me se megya wo deɛ nanso asɛm bi a woka no woatwe m'adwene asi so wonim sɛ bi abrɛ bi wɔ hɔnom a ɔpɔn deɛ parents no bɛyɛ ne nyinaa no ɔbɛsoro anaasɛ sɛdeɛ wokɛ ɔmo kɔda ɔmada ɔmo ne mu biribi sɛ bi ade ba no wɔpie anaasɛ bi a ɔda so ɛwɔ fie ɛna abrɛ bi wɔ nso mɛfa sɛ ɔmaame ne ɔpapa wɔ sika enti deɛ ohia biara no ɔde bɛma no nanso akwaraa no ɛnyɛ de na ɔbɛkɔ akɔyɛ bɔne enti ɛhɔ no yɛmfa soboɔ mmɔ akwaraa no anaasɛ yɛde soboɔ bɛba awofoɔ no a ɛnam ɔmo so wɔ biribi sɛ ɛsi no yo medase soboɔ bɔ no deɛ ɛnyɛ awofoɔ nko a deɛ yɛde bɔɔ ho ɛna ɛnyɛ nkwalaa na society ka ho awofoɔ ka ho ɛna nkwalaa no ka ho ba ne titiri ne sɛ akwalaa ne nya nteteɛ no from the scratch no na sɛ onyamesuro no wura ne mu na obu ɔmaame ne ɔpapa nneɛma bebree wɔ hɔ ɔbɛtwe ne ho afiri ho ɛna deɛ te ne sɛ there is no society without deviant society biara no yɛ den a yɛwɔ bi a wɔyɛ ne den wɔsɛ but deɛ yɛba kyerɛ ne sɛ yɛ starte with nkwalaa no ne yɛhwɛ ɔmo so yɛ ne yɛyɛ yi a saa nneɛma no ɛbɛ minimize ɛna sɛdeɛ wokaeɛ no obi wɔ hɔ maame ne ɔpapa provide ma no ɛnso still bɛkɔ akɔyɛ deɛ te ne sɛ saa nkurɔfoɔ no ebi wɔ hɔ a they are influenced by their peers obi wɔ ha bi ɔkɔ sukuu a deɛ ne namfofoɔ ka deɛ ɔmo yɛ so no ayɛ n'adwene sɛ ne saa na ɛte deɛ a ɔnkɔ try bi nhwɛ nti obi wɔ ha ɔno ne deɛ nyɛ ohia anaasɛ nyɛ biribi a ehia no ti na mo ɔkɔyɛ ne mu anamfoɔ deɛ no bi na meka sɛ wo asawofoɔ no ɔsɛ wohwɛ wo ba na nadamfoɔ ne ne nam no na wahu na watumi ayɛ dɛ atea no mmɔtwe no mu afiri ho because namfoɔ bi a wode wo ho kɔ ɔmo a ɔmo mfa ne paa nyɛ dɛ ɛmma fie na dabi a yɛka sɛ ɔnso ɔne enipa mɛka sɛ ne ɛsisa no na wopɔn sukuu ba anaasɛ ɛfiri na ɔnson ɛkɔpɔ ne nɔnwɔtwe no na yɛwɔ komiti bi a ɔmo so nenam ntokuro woyɛ abaayewa woyɛ bɛɛmo a yɛhu abɔnten a yɛtumi kyew yɛkyew a ɛnyɛ dena wɔawofoɔ bɛba ɔmo ba a ne yɛbusa wɔn anaasɛ mpanyinfoɔ no busa wɔn deɛ nti a anadwo bla na akwaraa no ɛnam abɔnten ɛka mi nso sɛ ne sɛ yɛsan kɔ yɛkyi akɔfa saa deɛ wei de boa aban no a ɛkɛyɛ ne yɛ ma yɛ medase nke bɛyɛ yi paa mene woka sɛ special kurom kuma no mu deɛ yɛatetete saa committee no bi yɛfrɛ no community child protection committee nti ɔmo no saa adwuma no ɔmo di but sɛdeɛ woka challenge wɔ si a no tete ɛne nnɛ no different bebree aba mu ɛna wotea obi ba a na ne bo afu kane no na nka wohyia obi ba na sɛ ɔyɛ nsɔmmɔne wotumi twa ne to wowie a warekɔto ama ne ma me sɛ bi ɛsɛnsɛ ɛnso ɛne nkura kurom kuma mu deɛ a yɛka obi kura tumi bɛbɔ committeefoɔ no bi dua sɛ ɔna ɛde ne ba na sɛ osu nti akɔyɛ asodi akɔyɛ ɔhaw na mu assembly no so gu so last yɛkɔ children sub committee ɛna yɛfrɛ sɛ social service sub committee ɛno no nyinaa yɛ sɛdeɛ woka no ɛwɔ ayi a nhyehyɛ a assembly no ayɛ dɛ ɛyɛ afa ho na mmom deɛ akɔyɛ sɛ nansi a PM sɛm ne ade adeɛ ma assembly no ntumi nhyia ho ɛna ma saa adeɛ no aka ayi
The bedroom room no so much is any man share tuma. You better task force cry. While I tonton near my wall, street moon, some station also go more than quality. What's if you come on my back down and met you man at the bedroom room you to but for now, assembly no near my eyes stand to Cacranity. Tina Mass animal so it's a sack of fire. Yo, my last question of the day, Ebija war. Okay, station, and I'm a massabum. Yeah, you will be, and I said, be better how my name said Effiduasi station. And I said, because a lot of packable. So we are correct because as some make a menu, I dance here, I'm to be friend, Brano Gray Ebi. Obonoma, or him choir, Yafaso, Efa Bema, and I share Bema. But to go and see, and as a Kushi vicinity here. We did a short time, no one said, was so, and as I was saying. Ubebu sana no show grab any meeting ka say bla me to ko sie bi na kan mu no ano na mo eti say agofo is akwa be de betimi e de omo so afa so yo me da say ni nyina na bi su America no sisi ya no de be ba ne say sa amra ni nyina ya adwuma e betu sa akwala no so sa ti ye chi akwala na e de so bi na de ne ma no so ano ti ye chi na e be wuni ba ko de ne ma no so ano na ye di sa adwuma no amre bi acha kakra na ye wo NGO bi wo Romans more. Near from child of attack, I'm on an down. Now near what child panel ever had. Near chit San Palana, near the Mamba child panel. Now, how 4 chrono way involved. Near Bomo Cania Bomo for Tiamas Adiano, a brass. But as the NGO need a human effort from and a panel on Sudu. Tiama challenges no air the elbow. But Kakra Crown, and becoming sure says anybody in a yo ene Mr. Ya beda wase wo se eja mo ke ka no mesi ani a asem no mo bese mu di achi ne odi wo bia no so eja ye hunu eno ti no ya wa haide ye mfiri mo nchai na mo se de ka ne ye na mo beko ne de wo bia so no ya ye se kodu no wase ye san ema mo ba mu a ba ma so ate ana se ye na mo na mo de wo bia be hunu yo ashofa asem mo hwe Sekyere East TV eye Mr. Eric ena ye ne no etwetwe nkoma no de odi kan ana se ye mpani a wada wana no ana se social welfare ase ye eye Mr. Awa oni de di kan ne de nkoma no na wo hwe wo mo se mo ma kire mu no a be feel say awofo asam de mo hwe ye no makoma atom ye mo efi say wo mo anye pese menkonya ana se bi asam be to mo na so no wo ma ntrase wo ma wura mu ama nyame a otumi ade nyina ye no ene ye saka afanu nu mienu eye wo ba ne be ma no a wo mo de akra no ba se so ene wo ma sa toto akra na tene no said the mechanic baby nti ye fa akra no ana sa baba oni di into dua ye fa be ma ne so edi into dua na emre pamu no ye koduru apolice fo ansemu na de wo bia no ye be ma mo so mo hunu de ko bia ye ya damase ese bunya abre na mo hwe Sekyere East TV men ko achiri bia de aka bia ye de blame sisi a ya damase. Sawo pensem ahodo atie a efa Sekyere East Sekyere pie mansini mu paade a ene ehwe Sekyere East TV wo YouTube eni Facebook sa amanyosem sa sikasem sa amamere economic issues anasa nsem a esisi social news a ni nyina no hwe Sekyere East TV wo YouTube eni Facebook ode nsem ahodo nyina ebebrew wo sa wo amanone sa wo Ghana ba bia wo bia Sekyere East nsem nyina no wo de bedaw Sekyere East TV papa efie ensem nko a